Exodus tidunum. Ena Mose ne Israel for to dwom yi ma Awurade kan se. Metu Awurade dwom na mma wa ma ne ho so. Oponko ne sotefo no watu agu epo mu. Ma hoode ne medwonto ne ya na waye me nkwagye. Ono ne me Nyankopɔn na mekamfo no. Oye megye Nyankopɔn na memma no so. Awurade ye dom merima, Awurade ne din. Faro ntiase nam ne dom no watu agu epo mu. Na nakofo a wayi won no wamemmene epokoko mu. Ebuna kata won so wamem kwase eton se obo. Awurade wodi tumi ahye won sanifa animonyam. Awurade won sanifa no dware atamfo no. Na wotumi a eso nwara na wodi butu won a wosori tia wo no. Wosoma wabufuhie ba ehye won se nkyɛnkyɛma. Na ohwemu ahome mu na nsuo no ano boaye. Asorochie gyina se ekuo. Ebunu kyekyere epoyem. Otamfo no kan se meti won, meto won, mecha asase ni mu, obemmeme kra. Metu me nkrante, me nsa besɛe won. Wode omfra ma hui, epo no kata won so. Omemme se sumpie won su kɛseɛ no mu. Hwan na ɔte sɛ wo Awurade wɔ anyame mu? Hwan na ɔte sɛ wo konkronyɛ mu onimonyamfo? Deɛ ne ho yɛ hu a yɛyie mu awanwade ɔyɔfo. Wotene wo nifa asase mmene won. Wode wadɔyɛ gya ɔman a wagye won yi. Wode wahoɔden kyerɛ won kwan kɔ kronkron tenabea. Aman te won ho wosoe. Ahopopɔ kan wɔne a wɔte Filistia. Ɛno na Edom asafo hempani ho dwiri won. Moab ahoɔdenfo no ketenkete kutaa won. Kanaanfo nyinaa hodwoi. Ehu ne suro gu won so. Ubasa kese yenti wayeye kom se obo kosi se wo man betwam Awurade kosi se oman a wonya wo no betwam wode won beba na wabete won wajapade bepo no so Awurade de wode waye wo tenabea kronkron bia Awurade won sasiesie no Awurade bedi hene de bekwa kosi daada. Na Faro aponko ne ntiase nam ne na ponkofo ba epunu mu. Na Awurade ma epo mu nsuo no sane bekata won so. Na Israelfo no nam asase pese so fa epo mfimfini. Na odiifo ba Miriam a oye Aaron nua no fa mpintin kurai. Na ma no nyinaa de mpintin ne asafri di n'achi. Na Miriam gye won so se, Muntu Awurade dwom. Na mana wama ne ho so. Oponkwa ne sotefo no watu won agu epo mu. Ena Mose ma Israel tu free epokoko ho. Na wo free hokɔ so sere so. Na wonante esere no so nansa. Na wonya nsuo. Na woduru mara no. Na wontumi num mara nsuo. Efiri sɛ ɛyɛ nwono. Enti wotu hodi mara. Ase ne nwono. Na ɔman no kasa huhuhu tia Mose sɛ, "Ɛdeɛn na yɛnnom?" Na osu frɛ Awurade. Na Awurade kyerɛ ne dua bi. Na ɔde tu nsuo no mu. Na nsuo no yɛ de. Ɛhɔ na ɔhyɛ ahyɛdeɛ ne atemmuo maa wɔn. Na ɛhɔ nso na ɔsɔ wɔn hwɛɛ. Na ɔka sɛ, "Sɛ wobetie Awurade wo Nyankopɔn ne, na wayɔ deɛ ɛtene wɔ n'anim, na watie ne mmaransɛm, na wadi n'ahyɛdeɛ nyinaa so a, ɛneɛ meremfa yade a mede migu Misraim so no biara mengu so. Na mene Awurade wo yaresafoɔ no." Na woduru Elimu a nsubura 12 ne akyiresua 70 wɔ no. Na wɔkyere nsraban wɔ nsuo no so hɔ.